Yamaya Hepoina Acho Edeba FPN Online TV show na yanchia yenyuan mangwana phone kuri bikata bagban ni phone so anula na munina mwaji yanso mwa moya jumanso mwa juma toma na mwaji yanso na ba titi atempo juma die so na oyeyi yeli asidama twedi ampo nyankopon awan atom ya doye na enyumre yanso wodi yen asan abaye juma die so bio ene ye openimane de toso edu wotwe ese aka ne bodu be yesa miensa na apeno yakata ne tipra ma memfa mabofo entu jana fe yemra mehani ene yewo eno eche Arnos Construction Limited mabon kai se nyame wodum wanya sase opese wo ye drawing for Arnos na omaye drawing no emma odro ya na owie onsi dan na mawo onsi pie no mawo eno nso obeye ne kama enye pia ntafrefa ho a na ewa ile bia da bi onfan nyanko nsi mawo na on assessment no nkoye ne niema de bi obeye ne kama osima wiye na so onfa ho manfa mawa eno nso wode ho be pa mawo kama nya ho manania o so ana ebo ni pre se baby bujano dabi aduma bia e press construction work die free Argos na onyemma wosi dan na wie wosi fie na wie no emosiesie nyina free Argos na onyemma we fie to da wosi fie no wie a obi twam wosi fie na ye pro na wo wosi fie no yonhu penti amnam ho no na ye kamfo free Argos obeye ni nyina ama kama freno ewo 0592 954689 0592954698 Argos we design, we build, we perfect. You plan a airport engineering solution also na juma oye ene se wasi fie wasi adwuma kase bi onfa homa mefam mawo obeya mawo kama enzo bra se fie ne tie se adwuma ne tie bia airport beya mawo kama wasi fie na wie no opese wode CCTV ebobo fie no obeye ni nyina amawo kama upie no nenkania yise ne toda na ebone ni pre no na onpa sola pana ne bi megu da no so mawo emegu adwuma ho mawo bra kanya ebone ne woni kanya ni asem bia di ngofon kanya adwuma wo twa adwo na wo de na wo ye adwuma kitikiti bra ebise woni ebot abom ye adwumantia freno ewo 0248 708620 0248 708620 and that's 0506 192771 0506 192771 frejmo koye na wono emita da bia wanya bi aba abeso yimadi yasene ede amaye da sanda yetrase no na yehwe kunaye ibusa ho ani kunani yehu kunani yehunu wani se woye kuna no so na me ya domba yehunu nia woye kuna na yebewie baabi toda ne kuna yenu munam mba bi nam wiem yehunu konya ya tuntemagu denti na mana basa enne yehwe bema oyekura emanu wa ya yentan tise ye bomba papa ne mmanu wa na otise ye twamba wiem bi na mana basa tutu na mema ne hunu yeye
ana mema no kura no mu huru yentina yadi yewu ana ne ma ye hu ran yi echi di echi na enne ne ye wono ye no mum na ye nsua nyame adom wode me papa Albert Kofi Adu abebeka mensa ma me nkɔ ne nkyɛn na me ma na kwaba na pe ye nhwɛ ne enne ye betumi apensem baba ya abinjaba boye na ne awura mu no odudu ya dasede ne grofo ye di boye de ndi boye na ne awura mu baba jo ho me na memra ma mitumi kana me ntia na kwante wo godu do mransa ye di boye de na wo nkwaso na mama gipti wo nkwaso ye nhye bo se bafi ye hye bo ahade ya bomfio se kwanya bamudi a nana ya mama ajo nana no mo hye nyina ya cheche mu nyina na no me kan se ye tonkra ye tenkra free amano ne Germany kuru mu se enkrofo bi mfa dwuma ye nya agro kra ya da mu nyina ase ya mo nhye na enwano wa wo nso enya bi enhwe ema ye oba page no so a adoma na wo no fa nsa bo so konkran wo me ka subscribe wi ana pe wa like wi a afi che na buru nyen grofo nyina nya bi na won fanye won nya buru nyen so aya mamre ti odon ma da bi eno so yebedi mun gobo baba hone mu boko adumti ehule pa ya de nyamia se pa mama gipti nso de nyamia se ma gipti enyumre ya muajo ma mentia obaya usita obaya o Germany obaya ya muajo buru nyen ba ni ya chia wi die ya nka nchiro ni won ya chia o mo passe no Germany nyina ya cheche mu nyina baba na sene chance no ye hwe kuna ye yame adom oba ba mu ma ye hunu ni a oye kuna ye bedu ba bi na afi aden na kuna ye mu ma bo eba mu ma ye hwe be ma sebie e wo kuna ye mu nyima be ma ye na no ye hwe ma ne die ma ye hwe be ma de na fi ye wi a ye mfa asem jejeje ni mu di enti na ye bomba e wo fa mema yi kuna ye yi o wasede o ye wo enso atidu ama ye nsa yo aja se bi ka da wasina yes ye da wasi wo baba ya che ya tie fo yina tie fo je wo so wi mu yina do mama akasi yo yesin ko wi yo na e bi ka na bi kire se ya si bi enu na bi ishia enu so na ye kire se ne a nanu na o se ne ye ba ba mu kra ye de se oba ukuru a ifuru kunani ema so yiriwu a ifuru kunani idi ukunu ana yiriwu a na wo yekuna eno na ye ayi a kunafo eye ne kraye se ya ibi ka se bema uwu a ye kokose oba na yi se ona ne ti kura no wu no amamere mu no obema na busuafo de nsa kokose oba no abusuafo ayi se ni kunja ya sorry se ne ya no mamu de no sa na mema se na sakra kakra eni ti basa na bema no abusuafo adechia ana adechia ayi de mu tutu adamo na ya kokochia bema na abusuafo se abesi wo yi ti so okochia wo na kwa se ne bema ye no sa na ba so oyi odom sa snap ba ko ibi kan peso so ubesi eye no esu twitwa bi no bi aka ni na esu de ba ba chia na amamre ayi na fi se da de ebidi na otuda ibi kan ni no ba ni na bum ene edunde eyi na otuda ene ada yi de be yi ni ayi no ni na bum ni bi ati se eyi na Tiana sakaka kabe ba bemma no wu a enema oba no so di kusie ne na no ma de ne bemma wu na oba no be ye no eno no ye hwe yi na ye hwe oba wu na bemma ni ko ye kuna no enema be na me so me bemma de ne pese ye pepe mkata na fi iwi a ya be hwe bemma wu yinti a hwede soro na chi ko ma ne ntem ho sa hwede soro wo ma chi enti se bemma wu a
ọba na bẹẹma na eyi kuna bẹẹma yi kuna otua adwadeɛ bẹẹma ntua adwadeɛ adwadeɛ mo adisideɛ de otua bẹẹma ntua adwadeɛ ọba de tuna bẹẹma de ontua wo ne ɔbaa no eti fie no ɔbaa ne sɛ nsu mɛma koko gba nti sɛ ɔbaa no ewu a ɛnyɛ yɛ afei na ɔwu na ɔkɔ apɛ sɛ nsu mɛma koko gba ɛna mamrɛ na hɔ nti adwadeɛ yɛ nneɛma a ebi kɔ adwadeɛ ebi koko dwadeɛ ọba na eyɛ no bɛma deɛ o ma adwadeɛ ne mu adisiɛ deɛ sɛ koko sie deɛ nneɛma a ɛfata sɛ bɛma de ko sie deɛ deɛ egyini nyinaa pɛpɛɛpɛ nneɛma bɛma de sie ne yere no baako mmienu bi so ma yɛ na yɛahwɛfoɔ esua deɛ na no mɛma bi wɔ hɔ no wɔn frɛ me bɛma ne yere wu na ɔbɛyi kuna wɔ adwo so ntɛm hɔ baabi wɔsɛ ɔba bono yɛhyehyɛ yɛn ne asante hyehyɛ na ɔsɛ daabi ankɔpɛ na mɛde asante deɛ tutu hɔ maa no asan na wɔmɔto wɔn ase yɛn na wɔde ka kyerɛ wɔn nte aseɛ na kurom deɛ ne yɛ ha deɛ ɛhyɛ kakra wɔ papa kyerɛ yɛn asante bɛrima mi yɛ kuna nneɛma bɛyɛ na mɛde sie ne yɛrɛ eti sɛ bɛrima ɛdi ɛsɛ adisie bi ɛkɔ a ɔde adisie bi ɛkɔ a sɛ aduadeɛ deɛ ɔba nkɔ wɔde bomu ɛna kɛtɛ ana amoase ba na moase kana moase toma yo toma ne wo moase na for the toma so aka ho ya abenie na binisa na ye ne ma aka bi a tuma bi ya mfa kata ne yere ho yi ne ma dem ba de kusie ne yere de ma de onya se adwade nka ho dokti ne ma bi e se bomu ɛne kɛkɛ ɛna France ɛmuaseɛ ɛne ahoneɛ papa de yɛsi yɛ na mɛma yɛsi ɔmo nsi fie ma nkɔ ɔmo yɛrɛ no mo nto ɛnu deɛ sɛ yi ne tam no deɛ a ɛbɛ yɛ disɛ deɛ ne mom bɛma na si dan ma sɛ ɛma so ti bi si fie de mɛma to mu ade na ɔbaa ne wɔ kuro ti hɔ na bɛma ne wu a ɔbaa nsi fie nkɔ okuro nto na ɔbaa no wudi a bɛrima nsi fie mfa na yɛrɛ ntom ɛno nso ɛmu nkyerɛ mu kakra ne sɛ deɛ ɛwɔ mu kakra ne sɛ asantemɔm sɛ ɔbaa wu a bɛrima na osie na yɛrɛ ɔkɔsi dan ɛma na yɛtu sɛbi sɛ wo sisi na akɔware wo yere no ade ne ba sɛ wo yere no ɛnyɛ na ɔbaa na ɛkɔ ha dan na ɛno ato no nti wo na wokɔ ha dan sɛ abusuafie nneɛma ada baako a ɛhɔ na ɔno yere ɛkɔ akɔtena nanso ɔkɔware na sɛ wone abusua da wo fie a wokɔ na kɔ ha dan de ɔbaa nkyɛn nti na yɛade amena akɔ sɛ bɛrima ne si dan ɛma ne yere ɛdɛm nti ɛma ɔbɛrima de ɔkɔtɔ adaka na ɔbaa deɛ ɛtumi ɛwi nanso so baabi wɔ hɔ no ma ɛnɛ deɛ yɛma ɔbaa no ɛtumi sɛ bi a bɛrima no ne ne yere atena ase akyɛ na ɔma ɛne ma no afifie yɛnyɛ afifie na bɛrima sɛ deɛ ɔbɔbrɛ wɔ gyapade kakra yɛma ɔbaa no ɛkɔ sɛ ɛnyɛ ɔne ho mma sɛ hakɔ yɛ no mu yi mmaa no firi mu yɛpɛ bɛto mmaa no sɛ mma musi na papa musi na papa sɛnɛ ɔbaa no nka ho nanso ɔno nyinaa ɔhyɛm ne mu mmaa na monkɔpɛ nkɔsi da papa sɛ bɛrima no sɛbi wɔn ho wɔ deɛ a na bisua no atwe ɔbaa no ahyɛ ɔmo yam ne yɛde ɔbaa no aka ho ne yɛkata ne nyinaa aka bom ayɛ nti sɛ yɛbɛyɛ yie no soso a kane no yɛyɛ yie a aka yɛnhyɛ nkwadaa no pii sɛ mokɔpɛ bisua ɛmɛmɛ yie abusua na yɛ yie ɛna mba tɛɛti abusua na kɔpɛ bisua na yɛde ba na yɛde ɛyɛ yie no anaasɛ bi a ɔbaa no nti nkɔpɛ bi mu a ne ka ho no mfa nyɛ yie na ebi baabi a na yɛka sɛ mma no nkɔpɛ bisua na mɛnyɛ ɛyie no ɛhɔ no na ɔmu de ɛnwi bi kɔhyɛ ɛma ne ɛnwi ɛhɔ na yie no mmaabɔ ne ade no ɛhɔ na hyɛ ase sɛ ɔkra yɛ papa wu nkwalaa mo sɛ yɛ nkɔpɛ bisua na yɛ papa yi nti ɛkɔpɛ bisua ba ne yɛ papa yie bi a ɛne ɛka ba bi yɛbɛfa ne mfasoɔ ba so a yɛma ho ɛhɔ na nneɛma no hyɛ ase nti ɛyɛ ahyɛse a wɔne nkwalaa no ɛne akurafoɔ no
ɛyɛ no ɛna edu ekyire na ma ba abo na ntiaseɛ ntum ho ase so aba ɛkyerɛ sɛ ɛnka ɛyi yɛ deɛ nka ɛyɛ busua no na boyɛ mu na nkwalaa no ka akyi mo twu nkwalaa fam no kwalaa ɛsɛ akwalaa deɛ akwalaa fo mo twu sɛ akwalaa apani mu efie mu deɛ wo mu yɛ momma nti momma no afuru dwo no kora yɛ momma nti mo twu ma no fam yɛ mu ɔno nyina boma yɛ ne fɛ abana de ba se kyerɛ jama se a man tumpa na se yɛ ko yɛ a yɛse mpampamra kuna mpampamra to da o hwɛ kuna ni a yɛ twɛ no sɛ wɔn mpampamra na hwɛ mma na yɛ twɛ no sɛ ɔmo pa bosia mara na yɛ mpa bɔ busua de me yɛ mpa yɛ yie na to da o hwɛ bia no kwase no yɛ na ahomete kakra nananom ntumi nya ho bebi na yɛ kan sɛ asɔfo nka bi but edu ba bi nso a efie mpanimfoɔ nso ntumi nka nsɛm bi sɛ baabi adeɛ yɛ kɔɛ deɛ abusua moma yɛnwe ntaa yɛn bo na yɛmpɛ busua na yɛmma yi yɛmpɔ mu hyɛ yɛyɛm na yɛ na ɔmo nyɛ papa nka no nso ɛnyɛ yie ma yɛn ɛyɛ ebi abusua bi wɔ hɔ nom a ɔmo yɛ na ne nyinaa akyi no yɛ na mehu ɔbaa na ɔkɔ fie awadeɛ no asetena a wɔde ne sonom ne nkumafoɔ no te no ɛne sɛ neɛmba no nso ne wɔn papa nom nkuma no te no ɛti sɛ wo papa fi mu a yɛbɛkyerɛ wade sɛ wo ne wɔte bɔkɔɔ na sɛ wohu sɛ bi kɔɛ sɛ nana yɛne bi na sɛ ɛdi sɛ a na mmom sɛ ɛkɔ a wɔne wo nkumafoɔ no de yɛ sɛ kasa wɔ fie no ne sɛ sɛ wo kunu enti no wombu abusuafoɔ no deɛ a wo kunu a ɛbɛkyerɛ paa sɛ busua no wɔ ansa na wo ɛni ɛtra ntɔn na akɔma nea ɛbɛ yi nti duru bi a mo sɛ kurani no afei ne kunu ano ayɛ mɔbɔ wɔ abusua no ne yɛkyerɛ sɛ wo kunu awu ɛna efuru nso so yawo dia wo kunu deɛ ɔte ase deɛ wo kunu dia ɛna wobɛtumi atɔ no wotwe no kora ahoma no kuru mu wie dia wongoro ma busa fani bɛ bɔ ma boda no abusua no furu ne furu de yawo dia eti sɛ wo kunu te na sɛ nyame pa wo kunu furu mu a wotumi fi abusua nti fa efuru kɔhyɛ firi dabi efuru dia ɛma deɛ ɛma tumi de kɔ ɛkɔkɔ papa ma ne yɛ sɛ kɔkɔ yɛ ɛgyɛn ma ne sɛ bia sɛ ne si yɛ na baabi yɛ wɔ no ɛmo twe nti yɛgyina mo nam ayɛ sɛ ɛnipa bi a yɛbɛte wase sɛ weterefoɔ abɛyi deɛ wokata nya ma ɔba sɛ wode fa ne hyɛ mu nyina nti owu pɛ ɛnyɛ wo deɛ bio papa dɛdɛ na ma ayiase ntɔkwa yi waka baako saa yie ɛna sɛ yɛka ɛma mpamra kunani mpamra ɛtɔ da nso a yɛ na mma ne kunafoɔ yi yɛ na ɔmo so ebi dua buo busuapɛni wobɛgye akyɛ wo sɛ mekɔ busua deɛ abɛyɛ yie no afei yɛnkɔ dankɔyie yɛnkɔgye yɛnkɔyie ne nyinaa yɛ bɔtɔmu a wobɛhu na bɔtɔmu yi ɔgyene nkwanseɛ na busuapɛni table de asi hɔ no hwee ma so ɛnyɛ saa nneɛma yi nso na ama abusua nso etu yɛn ho sɛ neɛ saa deɛ yɛn nso yɛn kɔ yɛn ho adwene wode abɛtɔm ne kaba deɛ sɛdeɛ wode dɛm ɛnyɛ kaba yɛ a yɛn nyinaa yɛn yɛ aba ɛno nso enim tintin baabi ɛwɔ paa mpɛnɛ ka sɛ wotu ɔkraboɔ no na mɔmɔne nso ɛwɔ paa kyerɛ sɛ bɛma wu a yɛbɛ yie bɔ sɛ wɔbɔ saa kurani ne mba ɛde ta ho wɔ mɔbɔ so kurani ne mba ne yɛbɔ ni na yɛ busua sɛ busua kɔ deɛ mo deɛ tɔda deɛ abusua deɛ mo wɔ hɔ deɛ nanso nipa a yɛta bɔ odin wɔ yi ase yɛ ɛmma ɛne kurani wɔn na mɔbɔ wɔn na ade ato wɔn sɛ busua deda hɔ dada sɛ yɛ bɔbɔ ntoma ne yɛ wia ɛne ɛho ni wura nti sɛ na busua deda so taa hɔ adeɛ edidua etu ne mu ɔbaa na ne kura firi mu no ɔno na adeɛ ato n'ani paa ɛna nkwadaa soso a wɔn papa agya wɔn hɔ no wɔn nso yɛ mmɔbɔ nti ana saa ɛfa no ɛna ɛtaa adwene wɔn ho tukɔ yie bi ase a kwami no na ɛtaa bɛ yie bɔ saa paa kwami no nti saa paa saa na bisɛ nyadwene bi sɛ ahwɛ yie ma sɛ yɛde ho kɔ wura mu na ɛkɔyɛ kaa
nkurɔfoɔ bɛgye nsaa no akɔ amɛka no bɛda yɛn so na wɔakɔbɔ nsaa wokɔgye bisia no ba na ɛde yɛ yie na ba wakɔgye ne nkyɛn ama na ayɛ wo kadeɛ a ɛne na waroo nti na ɛtwe wo bɛbrɛ mu nti sɛ wowɔ biribi a wobɛdwene sɛ wobɛba fie ama yɛde tua kan a wɔsi abɔ no papa yɛ daase nti na yɛgye ha yɛ daase papa yɛahwɛfoɔ ɛfakyɛw dwumadi a wɔne bi so a wohwɛ yi ɛyɛ tete atempɔn ɛna wohwɛ yɛn wɔ FPN online TV so fakyɛw wobɔ FPN afa official ka so FPN TV official ɛwɔ YouTube anaasɛ Facebook TikTok nso mewie a wobɛnya ahwɛ yɛn wɔ hɔ na wonya no live ɛnhwɛ yɛn enti fakyɛw a wohwɛ yɛ a fa wadwenkyerɛ ɛto ɛpono so ma biribi wɔ hɔ na ɛkyerɛ wadwene fakyɛw ɛno nso wobɛtumi de wasɛm bisa aba na ɛyi ano ama sɛ wopɛ sɛ woyɛ voice note a fakyɛw a wopɛ sɛ wokasa agu nnɛmafoɔ afidie so na wopia ma yɛn na yɛbɔ a fakyɛw kɔfa 0556 553230 0556 553230 papa wɔ na mɛmma no mmuro suma baako ayere soa sima kɛkɛkɛ duasa ɛne tɛtɛ duasa na yɛtumi abɔm na yɛtie na yɛyi wo nsɛm ano ama papa afei ma yɛnte nsi mu ha yɛhunu ɛyɛ yɔ bɛrima sɛdeɛ a ɛwɔ mu na no woka kyerɛ sɛ bɛrima deɛ yɛkɔsie ne yere a ɔnto boɔ sɛdeɛ ɔba ato boɔ no bɛrima to boɔ no kuku na ɔnso a bɛrima deɛ bɛrima nso akukuo bɛrima deɛ ɔnso akukuo na ɔba de nso akukuo sɛ mba nso akukuo na otu na ɔnso akukuo a ɔbɛma de ne boɔ ɔba ato boɔ na bɛrima deɛ ɔde hwe hɔ anaa ɔno bɛrima deɛ ɔkura boɔ ɔfa boɔ no kura ɔkɔduro na ɔto boɔ ɛsɛ ɔne na ɛdi tete mu ɔto boɔ ɛsɛ bɛrima deɛ ɔnsoa te sɛ deɛ ɔba soa no kane deɛ sua bu na yɛwia ne ada ato owó na ɔda n'akyi na ɔba ne so a na bɛrima deɛ ɔnso kuku ne mu ɔfa ɛbɔn deɛ ɔtu fa biara na wato ndu di nkra wo nsa na ɔda baba ani kyerɛ sɛ nsa wɔ akyi kane naka wona wodu akyi na sama ɛho opie paa o kane sama ɛnyɛ na sama yi o ɛde ka sama bɛkyew a na pɛ baabi afa kane sama no na ehu but mami fa wewure ma nsa ne yaba wei so ɛyɛ na nsamantoa ana yɛhwɛ nneɛma no yɛne yɛwia ne nsamantoa no ba wo ma yɛhwɛ nsamantoa yɛne sama bɛtom yi ne yɛsɛ biribi de nsamantoa papa ne no so na yɛdeɛ yɛ sɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ no ankasa wɔ hɔ no ɛsɛ wɔ mu ano no ɛyɛ bosom ɔmo ano ɔbosom kai kasa ɛnna bi kasa wɔ ano ɛyɛ nyame sɛ ɔmo kasa ma ɛbɛm yɛabusuafoɔ no wɔ mu ano no ɔmo kasa ma ɛbɛm eti mpanimfoɔ no na ɔmo ho yɛ hu ɔmo kasa ma ne esuro hɔ sɛ ɔkasa ma wodidi agorɔ di o eti na ne esuro ka kyerɛ sɛ wodidi na ato ne nkora ɔmo ma ndowu ɛso ma ndowu esuro nti ɛso nto ne ma ndowu ɛso na nkwan yɛ bɛtra mo nti eti na ɔmo yɛ nneɛma bi a na ne egu mpanimfoɔ no ɔmo kasa ma yɛ ahohom bi bɛdi ɔmo asɛm aka n'akyi tumi bɛdi ɔmo asɛm n'akyi ɛma ɛsɛ na ɔka no ɛmu yɛ bi tiwa bi yɛ a asɛm bɛto keka de samanfoa sɛ ɛyɛ ampa sɛ nnipa bi awu na ɛkɔ afa so wuyɛ no ɛnyɛ nabɔdi wu a nakra wu a ɛsɛ ɔbɔbɔ samanfoa Oba samantoa yi atwa da me hu sɛ bi no hɔ a yɛde sika hyɛ wɔn nsam bohu ne de akoma hyɛ bi nsam bohu ne de aba hyɛ bi no nsam na nananom na wɔkankye gu nea wɔyɛ yi so anaasɛ wɔde hyɛ wɔn nsam wɔ saa kekaa na yɛka sɛm hu so sɛ wo a wode wo kra wo na wu ɛde na kɔda bɔkɔ nanso nyɛ wo kra wo na wu na sɛ obi ɛna ɔpɛtu do fa akɔbo sɛ wu yɛ de a ɛne ne saa nipa ne mu ne aka kyerɛ enti wo kɔɛ paa mo sɛ ho na sɔ ɔsɛ no ɔtata ɛnɛmafo si ne wobɛhunu na
sama wo wuda ho no bo no wasan so no o ma sana na nanom de no that's it ese sama tifie hon na ka se tifie ha no mo fa na mo da e dia ba ba ejuma no o ba be ma hu se tumi bi o ha to kire bi se obi e na se ko fa bi ba mi tu ko ku mo bi a na wo su sama to ba yi obi we no wo su ko ku mo bi a na wa gbe ko ku ni pa no ku no sama to ajo o di ye na no itu so fa kwa bi ko tu di edu akowo bibia afa kwa bi so ko mo bi a we say ukowu wi no so asori aba so disabe na e ma bone kwa no so so boye boye ku kum di ba ai sama to a ye ka che na na nse kane no ye mpanifo mu hu hu e ka mpanifo no o se pani ka se na mi hira wa o be bra nya mo kon na no ka so be bra ai no dise o tu ga ko pe ko mo du o be bra papa enti kwa se ye je mpanifo no na o ya se o ko no di awu mu o di fa we twa o wa na le ko enti nipa na oba wo bia fi we de we be cha so ni twa na so ayi ba ye twa ni ha se bi ase nipa na o no ko saba enti ya se wo no ko saba ai de se hu enti ya ba wo na so ni twa ya na ewu se what do you mean ya ti bi na bi o bi twa bi a ba na e ko ni twa hayi so toda isi yenyana nanu mu enu pabri bi na eba na dachi bi o mu ba betire yemu se saadie nipa wu a okosan ba akiso po gidie o ba bi na nanu su gidie o ba bi nti dachi bi wenu mo no mu gidi se kosaba do dise kosaba won't say the kosaba we buy the okwa no asaba okwa it is abi wo de wo ato aso nsa edu e de mu mi twa no se no so na se okwa no na usaba de a na hu se ono a ti twa na mi ase be an si be bi di sha no so oba wo wo ba na na ka no edina ni so no na asaba ti e da bi o ba so a ye twa na so a de onkobi no oba transit na so ba fi ti e sia wani hu se wo ye ko kosaba una na wa abi do ba fna yo oba ya da se ya ba cho ya hwe saman to se mi wo mu a ye ko no ye no titiri na ye di mu ko na pempam ho nti ye di be wuram na ye di nkomo kakra baba ma ye nhwe de di emma boba e wo titiri mema wuachi emma wu ya na emma bonta mem papa ne mu mema ewu emma boba papa aba ye di ntra ese bibi anya ne buri amadi anya de ne buri de bia ho se bibi wo ye bu me hunu bu den na ma be ma di wu